Kan Emma mo ehu ye no nananom Kumasi traditional council ne yira kotokohene etena ase ene ensemodo ho no ntamahodo ho ne nkonwasem nyina yira ne na bempomfo ahwe aka ewi sebre ya meno kasa die yira nam na chiame so de to nananom anim se yakopon twede mpontibirikisi nadom enya asanteman ema na hema enti no onam jasi feku ne so ai ede ato wono anim se omo maame abenti nanom nyina bom na omo embra Asante na Asantehemaa eho na omo bema no akwaba enti no uhu me ha dia na just nanom Kumasi traditional council nanom nyina ai a change shoe no nanom nyina na aduru hanom a wo mo eba na chese omabema na Asantehemaa akwaba no nti uhu se nanom tene dia ene na eno no nanom Kumasi traditional council yira kotokohene abrempomfo ya wone wo musom ewu Kumasi ena sabiri wo mo aduru hai ai nana nubinsra na trade hene ena krono yekono kontiri eni akwam anti akwam fuku no uhu se na asafo hene yira twante hene akwam hene ewo mbi ena fe nananom akwam fuku no omu nyina ensoso yedimu bia wonom ekoro no na woni guso a wo hwe no na naboachi yam ababio na kwanta kese hene ensoso adru hanom a ono so eko nananom nyina na aka bomu ya omode odo eni enigye ebesen akọ na ahema akotokohema ho na omo akọkọchia no ai ewon wadi like nanom sɛdeɛ ɔhene na apido hima ɛna mohu no nananom sansi bontefu ɛna wɔkɔ no sabe atwema kwangoma hene ɔno so ɛne no yɛ Asantehene ba ne ho hia no na ahia hene ɛnso so ɛna etwa mu sisi a wani etumi ehu no saa so ɛna na asanso hene ɛnso so ewo mu bi nananom ahemafo enso so eka ho ebia onom enyina atosantene no fefefe na omodo odo bobodum abechia kotokohema amana kwaba nti sabedi nananom ana atosantene fefefe onom enyina eba no nti kotokohema na himfie na sabe ananom enamwa omo ekro no na atafo hema enso so na adru ha no na atafo hema enso so adru ha no anano nyina to sante fefe ya omo eba na hema ho na omabema no akwaba na omano abatrase to na hema no na mohu ono mo a onom eba no no kwasem ni efeyi ai efeyi amene mane ededi na menhye kotoko film na ibibia yetu eboase na yehye eyema na yefe na badwene ntiase so ya nananom Asanteman yibra kotoko hene tenase kwan ya ofaso ye na hyehyeye uhu a akono keke efe keke chese ebradwene ntiase so ntina ya na yeka yesu obinya sabia anka obi ebienu ntina ya na yeka ana yesasa emane no esansa kwan ya onam so ene kwan ya kotokohene faso esi edine dwumade ye sonko kwan so kora nti eba ne sei dia na obi nka nkyere wo se eno enenei ama nkofo ene aman impo ye Ghana ye parliament ana se ye ahemfie no kwan na nam so di omudwuma yom bibia no eno na Ghana parliament mpo enam so a ono so edi esuaye nti na de ene enkantankantan so chia na no nchiriye aha nti no na ohwe ya nanom nyina na edu hanom no sabe susu hu se nyonkofo no so ejina mu a omo so ejina nanom ene yira ababa ewo akwaba wonom ede eba
na de abrɛ Kɔtɔkɔhemaa na Asantehemaa mfɔtabra ba amansan no ma no ɛnɛ ɛna wɔreba hanom na nananom nyinaa aba na wɔn abɛma no akwaaba. Nti woba so a na wakɔmmɛnte na wɔn nso so de akwaaba nsɛm de ato hanom de ama Kɔtɔkɔhemaa na yɛakenkan de ama wo. Wohu hemaa so a na wabɔ ne din, wohu hene a na wabɔ ne din, ɛsiane sɛ nnɛ deɛ ɛfɛ ɛɛdɛ ɛɛnika kama yo. Nti saa bere deɛ Kɔtɔkɔhene nso so ɛwɔ mu. Otumfuo from Hemaa na Hemaa nso so ɛwɔ hanom a ɔno nso so ɛde n'animonyam ɛbɛta dwumadie no akyi. Yɛgu so a yɛwɔ ha saa bere kurɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ɔno ara ankasa nso so aduru hanom a na ɔno nso ɛde nkyia soronko ɛbrɛ n'aberewa yɛ a ɛnɛ yi wɔbɛduru ɔde nkyia soronko ɛkɔma ɔno ankasa n'aberewa akwaaba. Nti saa bere deɛ na yɛka no sɛ ɛyɛ osebɔ, ɛyɛ atadwe abena, ɛyɛ anigyeɛ, yɛso na wu yɛwura n'ase tu Kɔtɔkɔhene te kɛseɛ so daeɛ ɔno na saa bere ɔduru hanom a ɔkɔ na ɔkɔ akɔma ɔno ara n'aberewa akwaaba no. Nti wɔn sɛ nananom nyinaa ɛde kan kama. Nti nananom nyinaa Asantehene nie kama. Nti abusuafoɔ hu sɛ nananom bi nso so nto kyiniyɛ a yɛwura Chidomfoɔ nananom Chidomfoɔ nso so wɔwɔ wia nto kyiniyɛ ɛsiane sɛ ɔmo nyinaa bɔ ɔmo wura Chidom. Ɔmo wura nam a ɛne nananom nyinaa na ɛfa kyiniyɛ. Daabi yɛwura nam a ne nananom nyinaa ɛna ɛfa kyiniyɛ. Ɛyɛ na yɛwura ɛsoma a wɔn nso wɔn na nkɔ deɛ a ɛna wɔn yɛ. Nti nananom bi a ɛwɔ mu ɛwɔ dɔm yi mu no ɛmo bi mfa nkyɛn mu. Hene bɔ wusu kɔkɔ Otumfuo Asampɔhene nso so ɛnam emu ebi. Saa nso so ɛna n'asɛwi Ahemaa wei n'apagya nso so ɛwɔ mu bi. Wada wɔ ma membɔ ne fukuo na membɔ ne nidisoɔ na sɛ membɔ no akɛseɛ mu. Sɛdeɛ wɔn aka bɔ wɔn kɔ na yɛwɔ dɔm ne fɛ so. Nti yɛn nso so yɛka abɔ mu a yɛbobɔ no sɛdeɛ ebesi ehu bia ne deɛ ani bɛbɔ so bia ne deɛ yɛnim no. Nananom bi wɔ mu a na yɛnim wɔn na yɛde wɔn kunu no ɛna nim wɔn. Bi mu wɔn nso ne nim wɔn din nso. Na yɛbɛbɔ ne nyinaa ɛde afra ama mo. Esi ehu ne mmienu nyinaa deɛ yɛbɛbɔ ne nyinaa ɛde afra ama mo. Na siesie bere deɛ bɛn ɔkasa yi deɛ afei na kurowura n'ankasa Kɔtɔkɔhene aduru hanom a owura n'ahemaa efitie mu na wakɔ akɔma n'akwaaba na wama ne tiri nkwa sɛ nnɛ yi watumi aba abɛka Asanteman ho na Asanteman yɛn nso so Nyame adom yɛtumi anya yɛ maame. Nti wei deɛ yɛ n'agyisɛm ɛde ma Asanteman nyinaa, ɛyɛ n'agyisɛm ɛde ma Asanteman nyinaa. Yɛbɛka sɛ atadwe mpanyinfoɔ sɛ adeɛ bi bɔ a yɛbɔ bi poma mu. Nti no ɛnyɛ nwanwa sɛ nnɛ yi yɛwura Kɔtɔkɔhene na ne tumi ne ne nimdeɛ so na wɔn ara atumi akɔ na ɔkɔma n'ahemaa otumi ahwɛ ama biribiara ayɛ kama. Nti say ADUMASA, thank you for what you did for Brokum Hene. Brokum Hene, Brokum traditional. Okay, sorry, ADUMASA Hene. Chidom Fekuo no, and we were bonny Chidom. In Chabasi no dear, who say what teaching here. Yes, I say, I got a Kohene, the man or nom, into a bomb papa Chidomoa, or no fetching here. Into Sabridi, ADUMASA Hene at Sankonia, and so to Hanomoa, on what they were do, Abu Dumoa. Omo evremu nti sɛ yɛ ne yɛbɛkɔ no sɛ yɛ ne yɛbɛyɛ no na biribi atumi ayɛ fɛ sisi laba so a me maame de sisi o nti me hu ha na biribi ayɛ me
enti obesi ana wo me me da ase pa yeso ye da ase se ye ko yeso kotwa na mo anhwa enka ye obregu yakopon to no boss na wonhyira mu nyina mfa emaye why ami hyira mo pa mesra mo monhwa so honom na mon like emaye ya mon like emaye na mon comment nso mon like na mon comment nso na yehu se dwumadie na ye di no eso moni na yehu se dwumadie na ye di no mo pe moni gye ho moni so na eso moni nti ya na mo aye ne sa kama na aye fefefe e di amaye na Asantehemaa enso so enie na Asantehemaa enso so enie na Asantehemaa enso so enie aha internet de eye de afe ene ye twakere wo sabe na Asantehemaa fitie mu ene ewei na Asantehemaa fitie mu na Asantehemaa ana sabri na chose aye kama na ye kwa nesa energy some na akọde ama na nanom nyina na kwanta kete hene na brochi yam abepio enso so atumi abepie mu na wahanom enti no be mana na nkwa akodom aka bibi kakra na Asantehemaa nyina yate de we were mo akọ ADUMASA TV ejo so wadawo ma ene Asantehemaa de ne yeka de kan say de Nyankopon ase esa da Otumfuo Santehene so ase se wa me nya ya maame na me ADUMASA yi de be de na sepa afise meba ene Asantehemaa ba ne Asantehemaa pa pio mba pa yeso yeda ase miguso na nanom bi ehwetwe enkomo na adunkohene ewo hanom na nabeka kakra ene insurance kakra ma na kotokohema we wadawo ma e mo akọ ADUMASA TV so de na oka che kotokohema de se de nyame ne yeda nase si ewura de naba yanso ye beboa na yesom no kama na boni bia ama right that's pa entebusia na asem no eno no enemu ya ene na nanom ehwetwe nkomo iwo Asantehemaa ni chidom feku mu ena yewo mu ni chidom feku mu ena yewo mu enti ni chidom feku mu ena yewo etino ena yewo enti ye ne gisem ene odonsem ena yede ema mabibia aye kama na akona hene ewa ha na akona hene ewa ha na chidom ena sabe wodru hanom me wadawo ma ADUMASA TV so ni kotokohema ba de ne beka de akire no medical chia watie fo nyina ye ka nyina ne se de dika ya danyame ase ya toso biem yewra otekoko so na ya danase na ye ma ye nyina ye maame so akwaba ye ma na ba atenase edase na akona hene enso de no osi omano aba tenase ai ana no nyina de ombeka eti ayi odom Maya. Ntino na wabat na se na bibia enkoso kama na bachai na bo adia sa yo chuma bisi ase hene mira ADUMASA TV se ni wakwa na wa hu papa me hoye sabre Asantehemaa mo ma me aba dia na woka nyame na eda na se Asantehemaa yi na maye ya kwa mana wa ba on trans no mo Asantehemaa ya da se pa mi wa da roma wa da ho di kakachi tifo wa da roma ADUMASA TV su abadia sare tiame eneme na kotoko hene na Asantehemaa nyina na yate de na okache kotoko hene ne maame eda na se sa onya abotire amwe akoma so ade eda radias de bompa yese onso omra mo so ewrem nyenti se Asantehemaa
Yes, so yeah, that's it. And in another chidon fiku, and as I bring a taste one a casano. Omo come on ye, omo come on ye fair, omo come on ye de. Into a nadia, obe pay more hanum dia. Na a some no, need the soa, any fell soa, and na omode a yano. Nyame bɔɔl bɛ wiase sɛ wiase yɛde dea ɔna ɔba no yɛne aka nyɛ bɛyɛ national service Yo, sabe kotoko hina wi a oba enti no ma yenyina yie. Ma yenyina yie na kura sabe okoma na brewa kwa ba awie enti etwase egina yie na kwan mu da ho ede ema oni a oba ai enti sabe die ni fimu odomo papa mu ai kotoko hina wi ya onam kura nam ai enti na echa otoso mienu na echa otoso mienu sante Asantehemaa Asante Asantehemaa na sabri yira kotokohene ene nanom Kumasi traditional council omo nyina abomu a omo ekoma no akwaba no ntina ho ya na saa na amane no esi etie febroso akono na kama pa ifanse asante kwan a Asante faso echechire ne kuro kwan a Asante faso esi hene kwan a Asante faso tu hene kwan a Asante faso eye bibia no ya na febroso ya na esombroso ya na ebro adwene ntase nyina so ndi se koba se ya na ye kan se odo enkabom bi akoye atadwa bena na nyina yatede eni nti se nei ohunu ya na history na repeat ebiem history repeat ebiem history repeat itself adentia if we say na say tukotoko hene ono an na brewa na ye chi odi kan ya wo course shields na fofi anto atano dware abamo oti na nom se do no ene wasan ya babiem ya wo toso mienu kotoko hene nam ne hu mu ni nim de ne na dayo so paso ayi ya maame Asantehemaa maame edina ma yenyina na eya seda enigye ayeye enkanfo odom chese ye kan ye jade yi aye fefefe aye de entiene de ai ataju na Asantehemaa nyina yetumi atie Asantehemaa nyina ode na yatie Asantehemaa nyina enigisem na yehu enigisem na yetie enigisem na yetie yatimpo ai enti sabrede kotoko hene enchebia obepie na mohono menimse modi kan hono ai na enchebia so pesan pie na mohono ewo adwumaden ne nkoden a otumi abo apija Asantehemaa ama Asantehemaa ayefe na tafo hema na ekro no ai enti no womo ye bibia sade ese ananom na efata kwanko bibia hono a yebehwe na yato aso ama na ye kama na nka eyefita ena kana nanom eye nanso so enam se ne nanom tena ase na omo nam so ede ekochi ayenti da bi yesesa na tie de a yebehwe na yede tuntum no a abema na kwa aba brepam mi bebodwa ne nyina eyefita ade aboa no na yede abo na tena ase anasa ade amana kwa aba nti na idie ye ba som ene ebepie mu saa nso de yenkwa nsa amba da bi ene ne ebehwe so na yakọ ne akoma na kwa aba sonko kwan so kra ai nti na eno no yo me wa da roma da wodi kaka che ADUMASA TV so ni ADUMASA TV I from Ora Kojo Fori frame Ora Kojo Fori
Dawa ba Asantehemaa mu. Na me ba mbe yimi nua baaye. Be you nua baaye. Pacho ada mo nua baa no hwan. Me nua baa ne Asantehemaa foforo aba na na echa. Yo, ada ma dia na o ye ka che kotoko hene. Kotoko hene. De waye de o me yemre so. Me nya abofra me ne afi. Yeah. Ya anyi ani sa Asantehemaa be se da. Ba bi Asantehemaa ko de yesre nkwa. Ne nyame nhira. Ani e de man won to aye so won fi nkoduru nyame ani. E ka akra ne ehunu Nyankopon. Ada ma onua baa so asabe ya beka se obey dia na obeka kire no me so o dash wakoma mu ma Nyame na me sre no o ma na ho adene o ma ne nkwa na nipa wonu nyina ne yemfa no kore amesom no ne nyina na chi na Asantehemaa ye ho aye that's it. yo se that's pa na tonkra kakachia onua no ne adehye bi yo busia enti na nananom ene adehye ebi na na yoko ya na yoko hene na pija hene yo na pija edi sabe kotoko hene epi kotoko hene epi kama ai sabe kotoko hene epi sabe kotoko hene epi ai ya oba owie kotoko hene akoma ne maame akwa bawie nti ofei ena oba ai eti kotoko hene Asantehemaa do bi anim si ye ne Kumasi betena sa sabe kotoko na die da na ma ka bi kakrai den ne beka kaka cry bi den ne ka da be ne ba nu no da bi e kan se de ka si de sefe say my basa pro as anybody try na madwen asa akọ de kakaka tiwa na eko no kasa kakra life ana yeah life na ye say nei na Asantehemaa kotoko hema ba bedu e de ne ye ka e de fre etiefo de ye ka etiefo ne se na tadwen ate de ne anse obi bebu sasa ada na ko nya ya dawa e be se be ka che Ghana mani wiase nyina ate ne se Asante ya mamranko ena mpo ya mranko ekwan ya obi afaso ye de no nya sa akwan na ye nso afaso ye de kotoko hene oti akonwa so oti sabe sikadwa so sikadwa kase na wote so no eno na emani tumi eno na emani hunu ade enti wonne ne ho enti se kotoko hene ebe yi obi ayese nkonwa na yi no no mo de na kire kotoko hene nsa no so nya tumi ai dai e de na kire isa se basa na se wantie ne nananom wantie akonwa na wote so no a ete sa ete se ono wote ne ho ase enso kotoko hene wonte ne ho ase ote wa no wote ma enkonwa no eti nkonwa na beso na da se yi asomasi obi no no obi tumeka se adenti ne yenyi wo hene ohema adenti na dada yenyi wo hema obi kwa tumeka se oh adenti ne ya munyi ababawa enkonwa na wode omo pe ena wo munim de wo mmabawa ho a enye mma wo mo ena de wo mmasi wo ho ya ma wo mo nti nkonwa ne yi na omo de amone no nso yi na kire eti na me wiase nyina ate ase se
se asante akonnwa yenyi ya na nye se bia ye twentwen so ohene wo tumi die na so gese na nanom aso ne daye ontene ase ma ne ho otene o ma nkonnwa no oti nkonnwa ne te e wo so otie nkonnwa ne kasa because nkonnwa no na ma ne tumi nkonnwa ne ti no wote wo sabe wo ti wo betuma fa nkonnwa bia atena so maka de ope bia akonnwa ne tumi bia nim na nanom ahụhụ ne de ahye nkonnwa no mu na nanom tumi wo nkonnwa no mu ana asante akonnwa so tumi emu oduo eti se wo mo person da se yobe ntumi ni obi eti ennei otwedi ampo nyankopon wadom santehene wayi wo hema de na ma no na echa ana santehene so yi no akire eti sade asante ye peya mamra no saa na te de na nanom hyehyɛ to ho man no saa na ye kɔ no bi betumi akoyi akwada betumi akoyi ababawa sa akonnwa ni yi akwada de omo pɛ no oyi abewa de omo pɛ no omo nanim senti a omo be yi ni pass me se wo na bedi Asantehemaa eti enei yenya na echa na so bedi asante akonnwa no da ne yate ena asante ne wate de ene yenya yate de na yemafo ne enyemfo wa Asantehemaa obi ate de na Asantehemaa de che wa Asantehemaa Asantehemaa nyina so yate de Ghana ma ate de ewiase ate de sese Ghana for na bisa se da be ne ebeyi wo wa ma no ne omi na ewiase omi na bisa ti na ewiase mate de ne monya mo Asantehemaa na echa ono eno oba betena na Asantehemaa na akwadu yadom onya ne ba bi kwa no obetena che no atoa sabe asante enwuma so enti so obusa bra so ma na de bi nkonsa na ne de atadwen yate de ne ye de bebe bia esom isa na nanom nim ye eno omo ye mayen e ba na sa ye nso ye ne je sansan pani sesa so mbo fi nwo ya e ba na bo akamanya bibia do se na nanom aboto omo na ye so ntima no ye boto enti atadwen binu mienu yate de ne na ma da ro mo bebu sasa den na yate de na edi tuntum na ekona hema ho sa asante amamde mu no ye no se ye si hima ayete se kun ati ase ayete se ekun enti e chese e ye ni brem ye ni abre so ati ase enti ena de ye ni na abre enti e di tuntum ya nyamamde di tuntum enti da bi e be yi na ahima ache bebo se ni wo se boda ho ena de ye ni abre ya kai na no panisi esi amanfo so ane akai ya anom se bibi na si ye ma na ahima bae na nya asempa enti e wo sasa bibi na si ye hyemu krame wo se ye wani brem jani brem ne on ye de ina da ye ni je beba no e bebo se nyina be frafufo enti sa the bible kan no so osu wa ne bre se dia wa ne bre kom ya wa ne bre enti ne e ye bre sonko a onyankopon se amanti ne de enye fita so hwe ya na dwaben hene odi dwaben hema edi dwaben fufuro man ne hema o be chia no mo frafita o mo de e ya aseda ntu be da ase ono wa ne jem etu on de ofra fita na nya nwanwa oso wo ba ono nani age no ofra fita na ehyemu kan cha Asantehemaa se ade a wo ye man de ani age enti na omo de omo yes no kontina na to sere bo ba na cha se obeyi Otumfuo aye se de wa ya mom no omate de se obi se oba na ahema na Asantehemaa ha no mo a ebeka se Asantehemaa na Asantehemaa na dwumadi ni se de ma Asantehemaa Asantehemaa ho no mo a ete se yeyi ohene yeyi ohema na we de eyi o mamu ni nyina hema oyo batan kese ya na mpempe o mo yam se no fotabraba yanka no fotabraba o ka ne tabraba no a ekowie no twi kasa no o tie twi kasa tie na tie na kan ye na je ni monya mo kasa no eya no fokese so ka che obi sa wo no fotabraba sabio eya kasa ntwi kasa etwie kasa etwia anya kasa pa enti asa washa da se ukodi obi atam no oso otumi kasa me pa chaw obi su tumi kasa me srawo kwanya yes enti kasa ono fo tabraba ete se o atenie enti me srawo sa kasa mu me nya enti nana be ya no fo kase ye wiase nyina nya Asantehemaa ko wiase nyina na ebe no ma no sanse obi afram no no ba okwa Asante no okwa na ahema enti no focus ya Asantehemaa ni wiase nyina ebe no ma no ene se yenya no enti ya Asantehemaa nyina ye ni gisam wona beda Asantehemaa ensam ekoso Asantehemaa mu de fa ma asam de wo be no akwakwa emusuakuo ene nsam esisi wa ankwankwantam no wona obehwa no akwakwa no aka wasam ne mpanimfo atena nkonwa ni aka amasundua ama o mamu nyina fa so ye kunani afa so ye okunani babema afa so ye pepeni afa so ye achimuni afa so ye kwawni afa so ye dagatini afa so ye kroboni afa so ye fatini afa so ye nkrami afa so sehwini afa so ye wasani woti Asantehemaa asamto ha de beba wona na ho etu oda mo bia etu oyo mamuni na ye maame ti Asantehemaa nyina
ne hema no etu onye ni paketua wo hwe Otumfuo kotokɔhene aman na duesensia na hye na se taman na duesensia na hye na se no na ayema adukwa kwaduaso esa na ayema ne Asantehemaa onye ni paketua hwe di krofo ebe mpembe de ho hwabre mpofo enti onye hema ketua enti nei esram sa wame yanso ane sa ngone kra na me no bia ne fampa bonta na chi na ne dwuma di obedie na animu na Nyankopɔn ma ne nyansa etra so broso o ma ne unumu amudo o ma na akomatoemo no ma na bota no ma na odo isaye seye e ka obi ko na kane ma e basa esa me no bia no sirashira na odo ani bia koye ne nyansa ma no na ye ma betena amaye na ye nhyehyɛ ye afa Asantesemo e fa Ghana ma no obesiesi amaye na ye nyina so no ye ho atoye na dia be ka che nananom jase nkonson modwafo said you must see asonum aye no aye fepa ai se nkonwa yi ba wini asem bia enti de ye kan so mo nyina aboa nkonson jase na asefo mo nyina o maboa kotim so o mo nyina o maboa enti ya da o mo nyina so ase so o mo so nya atwen o mo twen ye o so se Nyankopɔn ni mu die no oni hira ne bi de ma o mo abotre yansa sonko esan say ohine bi kra to make us ohine betumi akasa bi kra ye to asam na ma wanya nyansa wo de be kasa ma na ahema na ene na ahema de na sa eti ase odo nti ase bia ko ya ofama nim de odwo akoma etoye mo na mo so famoa Asantehemaa modwafo nyina mduma wo de na so yani obi a de oye Yakoba ba ma hoode nyansa ne nim de ebuo mapa o fanya adwuma na ni mo yonka Asanteman enka wiase nyina ye kono Asanteman nyina de na ye ka Asanteman nyina megyina mo nyina na mo kasa yate de ne sanza na de na ya hwehwe de akoma ne preye na de ani pa hwe na ano pa ka eno de anya no enti na ano no de na pa ka na meka na de bi nkonsa be se na yate de ne de na ani no pa nu no ene yehu de na adwene dwentwe no de adwene wie enti Asanteman ene yate de ne na ekre de bi nkonsa bro so hema oba ate a awiabo memo awiabo ni mo den na yete ne nka no na sem nyina ene se ogina Asanteman anemu na wada ira kotokɔhene ase na wama na ahema Asantehemaa ensoso akwa abapa kese pa na wasere nkwatenten de amano ai enti na ubusa ya na eda baba ya da amane no eni nchiremu a ewo ho eno no ni nyina ne se na se tu kotokɔhene de ma me ai ADUMASA nanom enso akwachia ya gbonom eba nti do bibia ase se da bia mo beka ye ho ha na yetimi di dwuma no ema ne ye fe ema ne ye akono nanom na akọ nanom chidomfo na ema akwa aba no omo nyina de wodo eni anigye na aka bomu a omo ema ai akwa aba no ai nti ure ya ana hu ya na sa na ha mane no esitie na akona hene ananom nyina na mu ai nanom chidomfo na omo ekro no omo nyina ma akwa aba no ensoso de awie nanom chidom na ma akwa aba na sasa ananom nyina awie omo ne boyi rachidom omo ne twato enti sabredi aye enigye ene enwomto ene wosebo de ama Asanteman enyina ai afei timemufo na obi ansoso bitime di so wonom so didi so a omokọ na omo atumi akọchia enti na sɛdeɛ amane no esi etie eno no Gabio, dan mic akut ini kasa
nipa no kwa da kutia na enti sabredi na sisi ade menino ko enti sabredi na ADUMASA hene ana oni eguso a wo hwe no no eda mo ase pa na mihiramo dedi kaditi bia history amamani amani abakosem bia awose ehunu bia no aha na yenyina ye kabom ne de bremo ema ne yeye nti eguso a ya ye wa twanyam ya ye hwe ama bibia atumi akoyi kotoko hene phantom from him baby ewu ene atadwe ene de yate denne yewura ye mame amayen bibi ekoso life and colored yewura yeda na sie bru when said that ebebo dwane de obesapa me sapa na ne kura ma wanam bi man fan kwa ene danoso life danoso it's na ebusia yewura phantom from him enso so eno no ntiene die aye enije osebo ene aseda bibia bi wom ene aka bomu a yede ye ama na ye fe aye akono aye boko ede amaye hono Intini tuna sekai di candidate Bro, how are you? I'm shine. And then kotoko hima ba ede na yeka. Ede na kotoko hima ba oka ede achire Asantehemaa mami. Yeni aje papa. Sɛ yɛn yɛ si agye no je ne ɛma ne mɛmɛ nyinaa yɛbɔsi ɛwɔ ade fɛfa akɔtɔkɔ hene wayɛ ama yɛn Asantehemaa ɔmo obi bia ni agye wɔde yakoma so adeɛ so ama yɛn tina kakra mɛka no yo mame ne ADUMASA hene chiami eso wadaworoma mira sabri kɔtɔkɔ hima ba de na oka ni America ne se atadwefo wa ene yate denne edaira Otumfuo ase se Asantehemaa oye ma minufu kese de abre na ye nyina oman ni nyina Asantehemaa ne Ghana man nyina benuma no yewura ne de aseda ema no na hima so ye kade na akire no say aba ye ma na dark na ye ma na trin kwanso na botre ene na de obia fama tetire Asantehemaa na Asantehemaa enye krabe hwe se de yewura ade abeduro no eno na obeboa no no atoaso na atetire Asantehemaa ma Asantehemaa aye krabe hwe beka sa de ne na ye mokwachi Asantehemaa no ma yetuntum wadaro mebru de nti ma ne ba da ya wada ne bia Asantehemaa ya na Kumasi na nanum Kumasi fo ahia ye meeting anana ye kasa eno nti ena ma ye tuntum a de ababen abia no so ebeto ye ekwam nti na ese ye tuntum no na ye de ba na ye kwachi aye maame abroa ahema waba ti ya mane dak na ye mane trin kwanso yo na me onhyira no papa bili to dua no mame aba fa ni ba ko bia na me na me ko bia fo
No, business meeting. The first one I'm paying. Say 100 everybody. It's new. Simli nananu nyina ewia obia kufi. Ike. Boy, what's now the point? The person got a over studio manager. Libya. Na my edit. Like Tuesday, but Tuesday could do also now. 2 hours. Say can be my first meeting so I almost set you. All say my some man tell because I be caught just swap by best time. Me go edman dem blame no ma. Once a sample my new information say Samudi uncle for. Oh, yeah, say can you only Samudi uncle for no more backwards now. If you never appreciate or say so. No, my attack or more. No, my better say. That's My new information. Say, yeah, and the other woman, no one scientist. Yeah. Is it capital? Why make us a massa? Who do you know? Boy, Mengati, no, me 2 tripod number. Anyway, now we from Morgan flow. No, what's the answer? No flow. Time is here. Minimum, no. Wait. What's the answer? I'm going to say, piano. What's it? Let me say how this room. And I'm going to this video. By the way, me buy you some sample. I'm person doing neighbor. Me ending to me Sasha say for 42 minutes ago. Abaya, yeah,